me pese me toma Asante man ene Ghana man nyina se ye no kwasem se Okomfo Anokye efi awukugu a se bi obi wu a na busuafo be hwehwe no ebe pe na mu de ne kɔ ye se Okomfo Anokye awu se no kwasem se kan ko fra awukugu a anka busuafo wa awukugu a no be bɔ anamon aba Asante Agona abehwehwe ba bi a wonde hye no wu ye ene ba bi esie no empo abefa na mu de na kɔ ne krom akwakoye na yie asie no nanso Okomfo Anokye wu ye no ye hunu awukugu ani bia wo fra awukugu a se wo ba abehwehwe Okomfo Anokye emu empo anasa hene fa na yesie no ebi se Okomfo Anokye efiri denchira so what you say nanso Asante fo ni denchira fo kon se Okomfo Anokye free denchira ko meta Asante fo achi ma ye nkokuntia denchira enni won so enti na na se dutu enya sa amfomso no da esanse onima mamre ni Abakosem se obi a onye odehye ye mfa ne ntena obi de hikonya so e ma no nye yie Agona ha no ware kakare baadwoa obusun bi opeso no nante wo kire na chiwade na se de baadwoa e de no fa so no wanhwe ya wanhwe no na chiwade e de be aka no ndi oniema bi a enye emfata na odome no na odane nsuo me na ba akokra de ko hunu wo nsuo ni mu abrewa poso okura poma ahwefo ye mamu nyina kwaba ahai na Kesse TV na Kesse TV be hu ye ntafo pankro no bonsuom na hono tweri ampokwa Nyankopɔ de nakoa enso asie yare ekɔ twikɔ breman ekɔ tachimandwa na nsan ya anto nyina so ane nyina abra ho senkwa wo munko ade a ni da so efiro tweri ampokwa Nyankopɔ ne nananom ho beba na enne ye wa Agona de tosu mienu obiproni be kasa second time ni sanse ensam nyantotoy na ensam so nyansisi ti Agona de kasa betimi agya ha ba na ye boa until say enokra ye pe no ye nsetimi ayeden aka ti enenne so ye da so ewo Agona twere ampokwa Nyankopɔn adaroma na ya san beto asene de hye yewura omro asamwa we pie mu Agona oye de hye kronkron na oye Okomfo Anokye nana wonim Okomfo Anokye senia obi oye a wokɔ ye nimfie mu ne ho ahwan ti oye Okomfo Anokye nana na SDA JHS wa ha no ono na woye head teacher enso eda no kai se wono na bribi atwamu ye ne di nkomo wono ene ye pe no kore wo Okomfo Anokye fra Agona na so mfra Agona mu afri nti ene ya sane na behia adofo ye da ye ho abasisi aye ba ene ye di dwumadie no enso beto aso ahwefo ye mamu akwaba se moatwen ye ne ada ye ho aba se ne di ka ma munya ne te no Asante Agona ene yewo yewura omono asamwa ene ote ha yewura yesi pa ebehunu nti ene ekyekireboa ena kopem se ye bete ye ho ase ama oman Ghana ene Asante man Agona man enso ate wo ho ase no na Kesse TV ye nya wo hada ti ene ya ba ne mprenu so moda so gina ba bia mo gina se Okomfo Anokye ofuri Agona Asante yo nana meda wase se mwasan ba de tosu mienu biem isan se mo peni yie eno nti na mo abai na mo pese no kwasem bi edadwa e ma Ghana man ni Asante man ehunu apa e wo niema bi etwamu a na ente saa enne pese dadwa na mo bia de be ehunu nti yeda mo ase se mo aba na yeda so gina ye nanso se eno kwasem Okomfo Anokye ofri Asante Agona yai omfri awukugu a sede ye kano no ana sede ehunu enwoma mu no omfiri ho na emom ofri Asante Agona yai esanse wo ye de hye asene ye de hye kronkron sede me yesene de hye kronkron amete hei a me nana no minim na Abakosem ana ye ka mpani se ohwehwe a uhunu ana wo pese otie nso a ye ka kirewo enti obi ntimi ntena baabi enka Okomfo Anokye Abakosem ebra onye ne busuani anase onye ne dehye enti se de ka no paato ande di mu no yeda so gyina mu se Okomfo Anokye efiri Asante Agona na emom omfra wukugu a die na esi sekire jamaase atumpan ana samre die ebinum kura ewu ko nyina nim se Okomfo Anokye fra wukugu a die ne si ye wadaroma no kwasem on se tete no na yenta nka Abakosem so atiase ye kakra ye ntwere na ehihye mpanimfo no eho kakra na senti asa ne ma we nyina ba ense akosi broni defu ye ana obaye ana obetwero egu enwumam ana ye ne ratri na odi akohye enwumam ana wa gazette ana ye di akobukum ana ye esua ana abeka ho ne yesi Okomfo Anokye efiri awukugu esanse ya esua ho ade efiri enwumamu a broni na be ye oyensa nanso so enye no kore
Abakosem eya Abakosem eno kwasem wo hese yesie ne se den anase shamre mu se den a wo ye den ya no a ebre bi dura ebepie debe de aba enti ne yetetete no kwasi broni de efo yae ene ma ye hu ni sa na emum Komfanochi emvra awukugwa ofra Asante Agona ye de ne ko nteteye ni sisu biem e de ne ko enteteye ebra ye wo no na dufa ekura ne nsam ne ehu se obe ni patitiri obe komfo no ye de ne ko nteteye e wa awukugwa ebesi nei awukugwafo da so tete akomfo ene nyina omo da so tete akomfo ye de ne ko nteteye e ma ni ko sua ade e wa awukugwa ne ho no okoye na ne nteteye mu no ho na ne nyankama de no e hya ase adadie anase ne tumi no e hya ase adadie enti ho no ye anwanwade bebre ana kosi broni beto ye no hu se ene ho ana kosi Komfanochi free ana ochiro hye nwomam ana gazette ye ana be sa ne mum enye sa ne tie yewra me muso asem bi so ahwesini bi a wo mum twasini ya to ne din Komfanochi eno so wo mu ye sini no koduru ba bia wo mu ehunu se Komfanochi abeje Asante mind ya daachi bia no so mu anyi Komfanochi amfiri hode a bia obesan akira Asante achi wade ame bia yakọ haw ne amane mu nti wo mu na wale oba ena oba ande Komfanochi achi waka ade kan no se ye hwehwe sa ne amane ma we num nyina dia be ne nipa so ye ase nipa mpenim die nti bibia no mu aye so anya sini bia hweda yeah ma hwe sa sini na me hwe me were hoye esanse omom ye esi omo anya nhwehwemu yeah na omo anya nhwehwemu atesem omo ate no ana omo de ye sa sini no na omo anya senka omo ye nhwehwemu ye pa no a anka ombo nsenye sa na ye de be ana etie nso de aye sini otu futrogu ni pani nti otu futrogu ni pani enti ne yesi ye ntena ho sabre se mre bi atwam ne ye edin a sabre ye ntena ho yenso ye be de beto omanfo ne asanteman ne Ghana man nyina anim no mahu no kwasem a efa Komfanochi eho say part 1 no nkrofo hwe ye no wom the comments bebre ye den by na de na ewom titru pa ne se de nkrofo bu sa nyina ne se enka Komfanochi efiri Agona a eden ye otumfo se tu otosu menu ekọ awukugwa yes ni ensem a omo ka no mse comment no session ho no ye hwe ho bi na ensem a omo eka ye efa saasem apagya ede abai se nana se etu otoso mienu opimso eye asanteman nyina ewura okọ achim emamu ekoka se oda omo ase se omo de Komfanochi ema no na afi ode ne ba asanteman mu enti enam esanse otumfo akasa enti no na chete Komfanochi efiri awukugwa na me pese atiefuo ene asanteman ne Ghana man nyina etiasem ene ahwefo nyina etiasem yi na afi omunyante ase ebi wo ha sebe nana se etu otoso mi no pemso anfu nyina ahene asanteman wura okasa na se wantie ne yi a obefa ne tora sa okasa wonyansem okasa ewo kasa bebuo mu okasa ewo nimdie kwan so enti wo kasa bebuo mu enti asem okan no okan kasa bebuo mu okan nyansem okan ahobrase kwan mu wan kasa woda omo asese omo de on de hye de bey ema no so okan se oda omo asese wode on de hye Komfanochi ema no ba santeman hu die a soronko na emu wo se woda omo asese ode Komfanochi ye debe ema wo mo yedi nkan aka na part 1 se Komfanochi bibi nti de ni koduru honom na ye bo ne pam e wo ho bibi ko si ana ye bo ne pam e wo ho akwan bia so ke bi ebeku no ebeku no entina se etu odi nkan e ko ho no hu se ne de hye ni ne kromu ni oka kasa baako na wudi nkomo hu na chi na na se etu odi nkan e di nyansa kasa wode kasa de nyansa kwan ni ahobrase kwan so esrei ana yeyi ne de hye ne de be e de ma no ana ode ne ba ni krom enti so kasa woda omo asese wode Komfanochi e ma no a na se na e de be etie na emom na nkire se Komfanochi efira gugwa na chese nka wo fra gugwa kra satam ya nka na wo ye nsankyere ne anwanwade ka gugwafo mba behwe na kira kwan se boni bi kra na wo mo aya ko omfa nche wo mo samra enokasem ye no so pa no enti we ne pese ye de to asanteman nyina anim ene ahwefo ne atiefo nyina anim se ne ye kasa Komfanochi efra okugwa na ne nokre no kwasem bie ni because ana wodi nkan kae no
se Okomfo efiri awukugu a anka bra o ya anwade wa Asante memu no anka awukugu afo besan aba Asante memu aba beje wo mode hye de nakọ so what you say nanso ebi ansida awukugu afo bie nu hono a ofra awukugu eba Asante Agona ebe pe na chira kwan si ye de hye bi aba ha sei na wo ye nsankyere ne ye be hwe na chira kwan ne ehunu mpo ba bi o ye de be ote eni ba bi a oda kopim ni wuo mu awukugu afo bie nu omtimi ye saa enti we kire se Okomfo wo mfra awukugu a de momofra Asante Agona ha yai ne to so mienu a me pese me kan se sebie mu awukugu a omye guamfo no so omo ka kasa ahodo nanso awukugu akuro na nkasa de oka tirepon kasa se Okomfo free awukugu a na kire se oka tirepon kasa na obi a onye asanteni onya asante de hye na oka tirepon kasa na oye hoho otimi betena ode hye akonwa so ya Asante akonwa so ema no yeyie enso ye question ahwefo enyima no obi a onya de hye se oso unima mamre ne amane Asante amane ne amamre na se ntontwena obi a onya de hye na sabie mu oye chireponi no ka chinepon kasa onye onka Asante kasa otimi ebetena Asante de hye akonwa so ema no yeyie ana amanfo bi se otumfo se tu di kan bae no ase yaseda ene ode da Okomfo Anokye ase ena wo ma no beye ohene ewa ha eno so ubeyi ano sen eno kwasem bi anim nana eno kwasem bi anim sabie son sabre no na obi ade ne ho be de bra Okomfo Anokye eye adom ma enya Asante man enka bomu no nana se tu odi nkan Asante amamre enye toro asa ye ntontwene o na che se ne won obeye ohene odi kan wa ha enye one Okomfo Anokye ne beye bebo akunya ma no sanete enye Okomfo Anokye ne beye ohene odi nkan ewa ha oye ohene otoso enan ewo kurodua we mu ahwefo mu hwe o na mu ntie enye ohene a odi kan obeye ohene otoso enan ewo saa kurodua we mu enti esiden ana sebe nana se tu odi nkan e ka se de waya memeti Asante Agona chewo tonko odi che no kura no anko ma ye ohene because ye wa hemfo wa hadada abusua no wo ha odi hene ya konwa ye di firi ba bi na ya konwa wo ho no ma ye tena so di hene enti na se tutu anya sa amfomso no da esanse onima mamre ne abakosem se obi a onye ode hye mfa ne ntena obi de hyikonwa so e ma no nyeyie na onye sa amfomso no so da de biara da enti sa agem no eno kwasem bia de be enim se nko de Agona che no a anka wo meye ohene wa ha sei ka bia ode be ma ne sei kohweso ma na se kotena no wabusuafo nye de very good no wabusuafo meka unchen but ye hu bibia sa etisa enti no kwasem bia enim nana ayefo ye pa ebe hu ntini ye kekere boa sa amre ye wa Agona ye ne asene de hye kron omono asamwa ye wura wo ba Asene Agona na SD school or junior high school no on no ye penimpo da no awrade adom no utie ne kasa ne semo a woka yinim senka no wo ho a sene atrokunkum nipa be kan se Yesu ka wo ho a ka papa wo ho a ka bi fi se ke bi asa Abakosem we nyina no anyira na ase ke abobo so adu ba bi awie ye ne ya hwefo emusaw samre de ye musaw se mo se Okomfo Anokye wo be wo ha na enukro bi wo mu a wo wale hwan ene wo hwan yo mida wase nana ye be ma hwefo e de be ahwe na ansa na me ba ye no so no ma me mfa saa otoma enso ento aso ma Asante man ene ya hwefo nyina sabie mu etiefo se unima Abakosem unima mamra hwehwe akira kwan na hwe ne ye nokre no ne di so nokre se wote a na se wopese ohunu mu nkire mu a de akire na kwahwehwe ba bi a ote no na kobusa mu yie busafo ntokwan enka ho asem bia me pesa me toma Asante man ene Ghana man nyina se ye no kwasem se Okomfo Anokye efi awukugu a anke bra oba Asante man mu na oba Agona ebeye nyankama de ahodo no anka na busuafo beto ano si ye de hye wabenya sika wabeye de hye enti ye ba ni abehwehwe na kira kwan ba bia ote na ye de ehu abebɔ no na ye nso ye nya ba bia de be atena ebesi ne akuguafo bia ni ho a wo ba Asante Agona ebehwehwe Okomfo Anokye si ye de hye mpo de be eno no ye mpo kra ye ne mremu yi so de hye tu kwan ko ba bi na wanya sika na wagidin a wo de hoho ho
na wokɔhwehwɛ n'akyira kwan baabi a ɔteɛ na wotimi kɔkɔsra na wotimi kɔ mpo kɔbɔ sesen yɛ de bɛ ɛwɔ na woka hɔnom ɛnso bɛsi nei kɔmfa awukuguafoɔ ntimi ama a mɛhwehwɛ ne sɛ wɔn de hyia bi mpo ɛwɔ Asante Agona wei kyerɛ sɛ kɔmfa Anokye omfra awukugua na emom ofra Asante Agona deɛ ɛtɔ so mmienu na mpɛsɛ ahwɛfoɔ nyinaa no ɛyi ano ɛma me ɛne sɛ sɛbi obi wu a na busuafoɔ bɛhwehwɛ no ɛbɛpɛ na mu de ne kɔ yɛsi kɔmfa Anokye awu sɛ no kwasɛm sɛ kan kɔ ofra awukugua a anka busuafoɔ wa awukugua no bɛbɔ anamɔ aba Asante Agona abɛhwehwɛ baabi a wɔn de hyɛ no wuyɛ ɛne baabi esie no mpo abɛfa na mu ɛde nakɔ ne kurom akɔ na yie asie no nanso kɔmfa Anokye wuyɛ no yɛ nhuna awukugua ni bia ofra awukugua sɛ wɔ ba abɛhwehwɛ kɔmfa Anokye emu mpo anasa henifa ne esie no ana ɔbɛpɛ na emu no na ɔde no ɛde bɛ akɔ ti na kyɛ sɛ kɔmfa Anokye sɛ kɔ ofra awukugua de a samre de kokoye musuo ne akiwade ma wo yes yos de ne a nke bi ebe nya busua bi wo kora no a ofiri mu ne nyina no ke bi wo mo be kae no sɛ ne amomo nanafo mo kae no bepem enokosem enso sɛ yenti bibi asa enti ade na kyerɛ kɔmfa Anokye ofiri Agona ba omfira okugua broni na betwero sɛ ngomam ane yasua na abepem de ba ye pesa asantefo Ghana man ne asante man nyina hwɛ na yehu no kwasɛm bi wɔ saa de we mu na obia no ede ye de sua de toso biem kɔmfa Anokye efra chim meboa oya ofra chim mfansa achim man mu okugua wa achim man mu nti mfansa wo achimini ko ye chimini good nanso asantefo ne achimfo kon so ojidi za Abakosem asantefo ne achimfo ekon bibiri nti senka kɔmfa Anokye achimini a den na nko beta asantefo chima ye kutia ne man ye ne wo ne man ekon ye anu odi mu tintiman so eye den ne ne achimfo kon ye so ati ase anka obeka se da bi me man nie enti we dia me ni moja me ni me man enko nanso Asante ne achimfo de be ekon we ka de be na akire ye kire se kɔmfa Anokye omfiri achim omfira okugua na emu omfira Asante Agona ebi se kɔmfa Anokye efiri denkyira so ati ase nanso asantefo ni denkyirafo kon se kɔmfa Anokye free denkyira ko meta asantefo achi ma ye nkokuntia denkyira enni won so nkunim ne man no ɛhɔ no ofire na busua wɔ hɔ no mo a esi den obeta asantefo achi na ye kokutia ne man enya adwuma ebi nsi saa da ewiase ba bia no asase mu ese esie enti ahwefo a mo hwe mo nhwe na munyi anomfa se no kwasem bia anim se kɔmfa Anokye efiri okugua na emom enokure trodo ne de magana amani asante man challenges ya yato anaso otoman ya yato de ama man mu amunyi ano na momfa na monhwe ba bia kɔmfa Anokye de be efiri broni na abedi yawu na yen nemremu no yen tena se ma sebia mu ade a yen dia enkopie baabi eya Agona man ma baabi fo nye nsɛn no sanete ma baabi fo nye nsɛn no eya Agona man dia eya Asante dia yen pene ma ne nkopie baabi e bɛka no krasem bia won bia de akyerahwefo na de broni bɛtwero ye de hyɛ nwuma mu na yesua ya ma na ka hɔ no yato agu na wo bia o se on nyini bia no omra Agona na omra mehwehwem na obehu no kwasem ma sɛ ne ye tu anamo ehwehwem aba no sure kɔmfa Anokye na yire ne hwan na ne mba no ne hwan no yo meda ase nana yedi nkan ama ahwefo ahu de di nkan sɛ baabi a asenefo ye firi ye ba be pia Asante Agona ande ye hu ni nyina onyankopɔn de kɔmfa Anokye edom Asante Agona ene asante man no korɛ ye hunu sɛ kɔmfa Anokye de di nkan no na ɔmaame edin di dwirakwa maame a ɔwo dwirakwa no ne ye fe no adutwumwa maame a ɔwo adutwumwa no so ne ye fe no dufie jampontima eno kwasem on se tie asem maame ka ti susu because Asante ye to ana ye to ana we maame ni we nanani ye no na ma ye culture na ya mama eda soronko emi ehunu se saa nipa we ofiri ha sei saa nipa we ni mogya ni saa nipa ni mogya ni nti maame a odi nkan no ye friend dufie jampontima ono ana wo adutwumwa ana adutwumwa ba wo dwirakwa eye kɔmfa Anokye maame ana kɔmfa Anokye maame ye firi dwirakwa no obewo kɔmfa Anokye ene kɔmfo ya moa
Dedi nkan ye ma hwefo e de be ete ehuni enti Okomfo Anokye e ye ohena otoso enan e wa Asante Agona esanso o ye de hye enti no otena de sikonwa so e wa Asante Agona na wo boa Asante man enso so me pese ye hu sa de we ne hye no so Agona ha se me pese ye hu wona obedi hina nsa na Okomfo Anokye eba 1620 ekosi 1660 ana ohina odi nkan e wa Agona se no wotena so ye fe no Opompani yes Opompani 1660 ekosi 1680 ana ohina otoso mienu ye fe ni bedi akon intim ono so bedi ehene beto so mienu ana 1680 ekosi 1696 Okomfo Anokye nua ye fe no Okomfo Yamoa ono nso so obedi ade e wa ha se ono ana one na na obiri yebo a ekon ya omu akon mu no ansana na o se etu Okomfo Anokye hye ne bo onso bedi so a Okomfo Anokye so eba bedi so to so 9 yes enti Okomfo Yamoa eba bedi ade a otoso enan so ati ase eye 1680 ekosi 1696 Okomfo Yamoa to so miensa na Okomfo Anokye abeto so 9 ebeto so enan eye 1697 ekosi 1714 ana Okomfo Anokye ebedi ade enti obe yo he oto so 9 enti esi den ye ka se Okomfo Anokye fra okugwa ekroma se ye to ana sa ye akonwa no sa ne tie na sebiemu otumfo so onima mamre ene Abakosem nokre yie pa onim se onya de hia untimi ntena obi akonwa so ma ne dabi enti Okomfo Anokye ye nto akonwa wa Asante memu usika ye sede kura no otumfo mfa akonwa ma onto da esansa onya de hie samafo kura mpene jem samafo kura mpene so ati ase enti se Okomfo Anokye yo hina otoso 9 ewo kuro dua we mu a esi den ye se ofra okugwa nana yima no anu ye bia ni ho na betimi ayu ano sanse mintimi nyi sa anu ye bia ni ho enti yo hina otoso 9 ewo hansana ne wo fa ase sian anim ono se fa no kwame sian anim ono nso so ebedi ade Okomfo Anokye ade bra ofiri ho no eye 1714 ekosi 1717 sian anim ebedi ade so ati ase na aya na omo ka sansemo ya eye mesere esan so mo se Okomfo Anokye ne papa din di ano ana omo krom kasa de che enti ano che ne se hwe enti ano hwe de oba no ye ne se ano che ana be dan ni din ano che eno kwasem bia nim because ye wo ba ye to ni din so ati ase Asantefo che no aye kasa ye wo kro bi e fe ne jaache so ati ase ye wo boache edin boache ye wo kwache e wo ho ekro bi so bukanche e wo ho saa ne ma wenum nyina che no aye nkasa Asante kasa aye de sodin so ye sa ti me de tro ansemfu a e de che ne mame ana che ne bra so ati ase e ya Asante kasa enti ye wudin ye wo abofra ye to ni din enti saa din no ye wo no ye de ne to Kwame Anokye Frempong e ya Asante din Kwame Anokye Frempong e ya Asante din ye de ne to no di omo ka se ne papa din di ano na ni krom kasa de che ne bedane ni din Anokye no eno kwasem bia ye de be aha menhwe na me musa e ma hwefo se Okomfo Anokye na ne papa free e wukugwa na Okomfo Anokye papa emfra wukugwa nana Okomfo Anokye ni papa emfra okugwa ye di nkan aka se ye de ne ko enteteye ene wa okugwa ne ye de ne ko hye obi nsa e wo ho na nipa ye de ko hye ne nsa no fa no se ne ba no no se de wo do ba ko hye obi nsa wo fa no se wo ba no no senya teacher fo kra ye de ma bejamo no ye fa nkranse ye mane wo mo enti so obi de ne ba bejawo no se one ne ntena obi abusa wa pese nipa be hu enchiremu nti wo se me ba no me ba e bi otoso mienu nie me ba otoso miensa nie so what you say enti nipa e de wo mukogya no na wotete wa akom no ana ye frɛ na no no ana ye frɛ na no ni dino na yakosia yakosia padanya sa ne tie so what you say enya sa ne tie but onyini e wo ho entete ni mu na ni tumi no e da adie ne e ho no ye nyankama de na kese tumi na kese o ye nyankama de akese na ye no kura no tumi bi e ye nsenkyere ne ana o ye no ho no e ma ye hunu ye se ni tumi na fe de e da adi so ati ase na ebra nyame ya adom a
na na say to odi nkan e de chewpa ne kasade eje ne baaye no oba de krom no Asante de obeye ne atumi ankasa de be ewo esanse ne nchinie aha say na we de be ofiri ye pesa wo busa ahwefo ma ye se se otumfo se tuoto sumie no kwaje Okomfo Anokye yemfa nse odi ne beduru kumase eno na ye Asante kuru Kesse obebusa se aden na Agona why Agona ye no ye free kumase nhwe nkuro ahodo a obetra ansa na bia wabeduru Agona yes nana asem no waboso no ekuro bebre wo kumase kuru Kesse ne maponten nom ne jaye Agona ne kona ba ana ukọ himan mu ne ho nyina pa fa sono masono ne keke he pa kosono ni sa ne ekuro ni nyina e wo ho why Agona den na ahwefo ka say everyone say nana o say to the no de ne ba Agona nse sa asem we no wo dwene kwa akira ha no a emutena no den muntiase no tiase no den ense so obi ka say ana say to di nkan na de Agona che no a enye no kwasem bia enim yen de ye to ana ne enim se wo ye ohene wa ha otoso 9 aha na ofiri no de otoso 9 yes me bo se otoso 9 ofiri ha Asante Agona odi akonwa e wo ha say 1697 ekosi 1714 odi ade e wo ha obia onte ase bia no omra yo ahwefo yenkoi na yenhwe Okomfo Anokye se ne ya toto ano abedure muso wale e wo ma eno kwasem ye yetimi kan sa esanse enim no ya so ati ase enipa oba asase so a oware de enim ene se Okomfo Anokye oware jamase he ya jamase he so ati ase na jamase ya no oware maami bia ye frɛ no ba anyimwa yes ba anyimwa na sa ba anyimwa no omo we oba baako na oba na ye de ne to ne maame Okomfo Anokye maame ye frɛ jamfu adwerewiri Asante jamase ye jamfu adwerewiri osan e ware bipua Okomfo Anokye kro no o ware bipua ha ye bipua ha se no ware maame bi ye frɛ na Asieduwa Asieduwa one ne wo japa enti uko bipua ha no mu a Okomfo Anokye ba na ye ho hene bipua ha ya bipua mo de mo pa mo nko ho mo nko bipua se me boa na se mi twa ntora mo nko bipua Asante bipua ha ya na mo nko ahemfie nko busa se yese Okomfo Anokye e wo ha na ne ba ne ban very good nti na konwa no eye japa Okomfo Anokye ba ni din di japa nti wono ne di bipua hene di Okomfo Anokye ba ani bipua hene e japa nti ne no ohina wo ho ye fere japa ameyawo abebio the japa busu adin no de da ho ntu ba na de bia beka ho sanity nti Okomfo Anokye ba ene wo edi bipua hene so ati ase o ware maami bia e fe no Asieduwa ewe bipua ano mo wo ba japa like say owo ba ko jamase no owo ba ko bipua sanity ana o san ware maami bia e fe ne fuwa onso bipua ho a because o ware miensa yes bipua ho a ana omo wo bresiama omo wo bresiama sa bresiama no wo mo na ene no omo asefo no ehwe eya bosomfo nti nanani ma ko bresiama omo wo say very good omo na ehwe aha say ana o ware Agona ha say na Agona ha no wo ware kakare baadwa edin oba kakare baadwa na sebie son Okomfo bia no a obusum bi opeso no na nte wo kire na chiwade yeah so ati ase eno nti na sede baadwa ede no faso no wanhwe ya wanhwe no na chiwade ede be aka no nti oniema bia enye emfata na odome no na odane nsuo a ete wo ho oya abrewa tete no me nananom aka kire me se tete no se daboni duru a me nana ba akokra de ko hunu wo nsuo ni mu abrewa poso okura poma asemwe enye bosirimu kan na me ka kire me nana ne ka kire me okoto maame no abrewa poso okura poma a wo sane free bipo no so ekọ de be nsuo na edabone nsuo no kaka awre baadwa o ware maame no so atiase enti die nananom ema ye huye o eno kaka awre baadwa a odane ni nsuo no eda so da ho sesi ya ne mo pese ye kwa ye be ko ne makwa ko pese de nsuo no like say aha no de oba we ndi one na anwo dabi one na anwo wa ha sei enti ne yire no mu a o ware wo mo eno no
ana sa oba krom ase nsusu a ye wo ba bia ye frɛ no apem so apem so first one mo kan yes apem so ana ye wo wuo so yemienu ye wo wuo so na ye wo apem so apem so no senti ye hodin ya apem so no komfo no tidwe abode apem e wo honom ama ne nyini ma ne twai eda no a enti ne ye de honom to de be ensenkyere ne esi hon apem so enti ne ye frɛ honom apem so no ana aba owuo so nso a ye ne etimi ka ba bia komfo no chiduru ya owuye anaso osan kɔ odoma nkoma honom eye owuo so jinsin na na dua kase a oduru ase no a o firi ho no nyina ye beto saa jinsin si ho ye nananom kan ho abakosem e de kyerɛ ye na ehwehwɛ mu busa nso ampa saa edua no na kwan yie ba no omu yi akwan no ho ye street nti omu yi kwan no omadwi no omaye de be omata so e ho na komfa no chiduru ya osan na chiko odoma nkoma ho a wansan ma Asante mamu biem na wansan ma Ghana Agona mamu biem a na wo fa ase sian anim eba bedi ade e wo hase ahefo ye keka kwa na yese ye keka mefunu na ye keka madampan ye wure na ye bebo na baso pa sanse saniam di kan se sa Abakosem we no nyina ye nya obi sei mu odi akire no ohunu no osua ya kenye nse ne ye yire sanse mpani se aduane a ya meto no ma bebochi aho no yechi na wo yira ukrom hene enso kine ya enso yechi bia bia ye duri menchia nana kasa mu hene na nana dumakwa hene nana dumakwa hene wo hwe yen e wa America mem nana nyame du bedura yebedi dwuma hodo bebrenti nana bia bia duru mechiawo na afi so me aman kasa me papa teacher kwa bia boaten wonso mechiawo pani yen bia bekọ nsuo no so na sane yadi ka aka no enye we ni de twato ebe ni silisa akopem se ye benya bibia to ho a nchirima ba befa ye befa ye bekan na ye hunu ti baabi a ye duru dien na wo de beja etiefo na ya hwe na meda wa no ase ye die ye se ye beka no kwasem no e de akire Ghana man ene Asante man e bia wo hwe ye wo ne ye nya adwene nanso Abakosem enyira nti se wo ne ye nya adwene a hwehwe akira kwan na be hu no kwasem bia de be ewo mu na nso watie na nso wa de be wadi so otu ho anamo komfanache tese nipa bebre ka ne ho asem nipa bebre waso obi betena ni krom yes komfanache oba Asante man anaso oba Asante man mu no oba ma Asante man nyina enti baabi a onam a office optimi ye nyankama de bia ho no otimi yo ake se ne yanke be ka se bi o ye evangelist wonam na kanya miasem ana wo kanya miasem mimfa nse omampani Akufuado yeah oye Ghana man nyina ye president enti se opeso obeye project bi wo ha obi ansi ne kwan oba otimi yo no akate sword na okọ tana komfanoche nyamede ne dum Asante man ode ne dum Agona man na ehye Asante man de be eso enti Asante man nyina ye boafo eno no enti se onam no okoduru baabi krobi so no peso ye nyankama de bi ho a nsanjani obetimi aye no wajja mo Abakosem so no akese mo wo obekese so no akese na wajja bibi di ato ho enti so ba Asante man hase ya enkronkro bebre wo ho no mo a komfanoche eye nsanjani ahodo bebre e kra mi krom asomaso good oye bi wo ho wo kese abusua bi so wo bia na wo kan so what you say baabi obeduru a ohun se wo ye bibi a ye no aye nsanjani bi wo no wajja ho no ko yes wo abeye ni ye nso no wahirawo nse Yesu kra kan se krobi a mo beduru mu no se mo wa ha bibi do be house propromo nam na tie gu ne de be ne ko sana komfanoche nyame de ne dom Agona mani Asante man no oye enti onde onam enti obi betimi aka se mi krom so obeye nsankyerani bi ho ye ne nanyi akyenye ye gidi se no kresa oye nsankyerani bi Agona hakora de ebro very good so what you say na ebrepamu no se ye ko paatra wo behunu nsankyerani ahodo ni bia ye be wura dan bi mu ama mu ahunu enema bi a ekọ so eyo because komfanoche odi ade kese gyaye yenhwe die komfanoche nyame de no dum Asante ne Agona ufi se ye ntimi anhwe no so yie ana se ye hwe ne yie metimi akase efa baabi kwa okọ ntem no efiri ye ne ankasa ti na mebusa se ye hwe ne yie asenefo no ankasa
ye na ye ma no call do man kuma ho ɛno yɛ pɛsɛ me nkuminya ɛyɛ ahoye a esan sɛ no wo fa asesian anim no pɛsɛ odi ade na ke duru no so na ke duru ni nuru ni so no pɛsɛ odi ade enti ebra o ka so okɔgye wo wu aduro efiri odoman kuma ho no mo aba no wo hye sɛ na mu nanso bi mu no mo bia nsie tumpa so nanso pɛ yes nanso pɛ mo bia nsie tumpa so mo bia anyɛ hwe obekɔ na akɔgye wo wu aduro efiri odoman kuma ho edebe edi aba ɛda baako da mienu da miensa da enan da num da nsia na wo fa asesian nim hu sa na de edi enku na wo kɔ akɔgye aba enti da wo maaye so ati ase enti esa na ho ye ani ani bre na wo pese odi ade enti oh me wo fa no okonya ade a wo ma biem enti ye mo atumpan so wawu sabri okoya wo ma ade ye mo atumpan so ana o si atumpan so e wa agona kroduam ha ya o si atumpan so na so unfortunate na Okomfo Anokye akɔgye odomankuma eduro wo odomankuma huo eba enti wo duru edua na meka se hoyo owuo so duru se edua na so no ana o hia brantie bi ofrija ma ase ana obusa na se na ede na ekoso e wo kromu atumpan ekoso e wo honom yi ana si bo me ba me ti yesi Okomfo Anokye kɔgye owu adura ba Okomfo Anokye kɔgye owu adura ba wawu o ma enti o mo botumpan so atutuo ayeye ana si na me a me no kasa wuni me na si da bi na si ene me ne Okomfo Anokye a me si me kɔgye owu adura firi odomankuma ede be aba no na me kɔ me kase mo bia nsi atumpan so kosi se meba nanso me wo fa asesian anim esan ni bre ene ahoye enti wo si atumpan so a me san makɔ odomankuma ho so ati ase me san makɔ odomankuma ho enti me soma kɔ na kɔ ka kire sian anim se de ye a wa ma ye nhunu me madaka mana no saa nso no no nso so ye nhunu na daka mana enti me kɔ ne fa sangra no ekoma ho ɛhɔ ana oduri osan ya wansan ama ewiase biem na ugidi yesenko wu aduro wode baa anka beboa ye no wakan bibia de tumi nyina ewura no obo ade nyankopon enti nyankopon ne nim ne yeye dwintudua no de beba sa ne tie ana oyeye ebia owu aduro ni baa anka sa abreku ye na nka wom ta so tiase anka ye bre ke amba bi kura so atiase nanso nyankopon tumfo ni ma de nyina no ono ne nim ne yeye no ndi Okomfo Anokye antimi amfa owu aduro na de be ama ano den kra ne ma abrantie ne be ka kire sian anim se ne wo yeye na wo fa wa ma na ye hu na daka mna saa so na osemen kan kire wo se wonso ye hu adaka mna na ye no kwasem se sian anim ukọ ban mu a na daka mna eni ha ye nsie ne ha ye hu na daka mna esan se wono nso no ahantan ni dwe kakra woni so woto bobo dan a sa ne tie esan ba wa wo so enti ebra obedi ade no okumdwamen de hye okumdwamen de hye eno beba patre bia beba patre yemfa nsum ha ya eni ba bia omukopie ye nyina no ye be kana afi ye de akyere mu so ati ase enti ahwefo eno kwasem ne ye da na didi akyere mu no ne otoma ya to ama mu nyina no mu amunyia no na mfa me san asisu biem se Okomfo Anokye ofria okugwa anke bra wuye no anka na busuafo ebe hwehwe na kira kwan ebe pe baabi owuye emponi baabi a yesie no ebe busa na kira kwan nanso ebe si nne obia ni ho no mo ba saa ebe pem na ye kasai se Okomfo Anokye efra okugwa no ya chimia ana oye atimini a anka asantefo ne atimfo anya de be kontokwa amnan asante achi anko antia achim esan se moja ni moja anko nkuntia ne manda ko nkuntia ne manda anke ni atimfo benya asomdwie pa yonkofa kan nanso Okomfo Anokye ene Asante eka bomu ko editia achim ahwefo entie ye we kire se Okomfo Anokye mfiri okugwa nemom ofira Asante Agona ha yai Okomfo Anokye ebisu ofiri denkyira enso Asante ni denkyira ekon Okomfo Anokye tai Asante achi enye ni denkyirafo kon ye di denkyirafo so nkunim enti senka Okomfo Anokye firi achim denkyira anka omaye nkuntia ne man sanse moja de moja edi moja nko me nkuntia ne man enura wo ye ya ye de ko akon e wo denkyira man mu nyina ne saa nuru ba bi o ye no eya ha ye Asante achempem
ahaya ho ne wo e ko no ye nduro akese a ye de call ene de nkyira ekokon ya ye di won so enkunim kwa ye ne da ho sesi a make say ye no enshida ye no ne ho no ye ko ho ebra no ebre bi so a na ye ko ho ye nko ho basa na ukọ na uka abakosem kanche gu nsa eya amane ni amamra bochi amiensa free form pie ba na afi da sen abesi so na ya ye eduro ne niema nyina ewom na ya san dan eni edebe aba so atias enti konfano nchi mfiri okugwa omfiri denchira so atias ana se onye de hye nso a anke ye ma ne metena Asante Agona Agona ma ni medi akonya ma ne yie mema wagona na bia di nkan ye de be edi akonya no ni nua konfo ya moa efiri wa ansa no ye de be eba enti so ye okugwani a o ka chirepon kasa won kan Asante kasa esi den obi oye hoho obi oye framan eba betena Asante de hikonya so e ma ne yie etiefo ni ahwefo munyi ano na momva so ni Abakosem eni mama mra yi ano na ye de be nefa ye gitum se konfo no chifra Asante Agona heyai na bibi na de ne kopie honom na ebe ma amanfo nyina ne ahwefo nyina no mo ahu no kwasem bi ye de be ewo mu se won tiase a na onye ntumu a bra ne be busem na ife ye nka no kwasem bi ye de be ewo mu mfa nkyerɛ me ka se me bɔ konfo no che papa din di akyerɛw me bɔ o maame din drakwa na ne papa edin di chepatuo no yes konfo no che ne papa edin no chepatuo Anokye no e Asante kasa yo ahefo ye kasa edri adwene da chi a ye behwehwrawo ti ene yemfa mo nsi ha na yemfa seda PSC ema yewura omono asamwa head teacher wo Agona SDA Junior High School se Abakosem say wama no ho kwan na wo sua na yensu yesua bibi efiri ne ho yese wo pe empaninsem wo ahunu efa Okomfo Anokye Agona ne Asante nyina desa na Kesse TV ti mejina adwumawura na Kesse ya nem engineer menene baaye enso anem na afi ye de aseda PSC a eni kambia e de amaw se brebia ye bo akache a oje ye feso ye bekoso a kopem se enokure a ewomu no ahwefo ne atiefo nyina enso ebetie no mu ahunu bi medin di breto ba kwasi twasi Mandela menam di dwumadie ho chiame me ko London ton na makonta ya asarbidi akon wone ne yire sister Comfort enso ewo ho makochia wo mo sa na kwaku twumasi oso ye bomfa hene na awia oso ma opia wo yada mo ase ye besan ene mo ohia bi ahwefo ye ma mombo ne hwa a adehye